The last time I make a choice, can you be a cotton and crowby? Papa no ya do ye pa. Ebe drafia wa chan to mama kuna fo ne ade ade edura no pa. Me pa cho ne ho na namre wa fo sheda ko sunlight. Promo form re wa fo ne nkokra fo no mo ko sunlight. Papa de me make sure so obe mo obi a chop money ansa na obi akori fie. Na de ba kon ya na nipa ntiase nie. Omamu won nhira chan waje enu nti obi otatene ne nsa ya do ya na nyame hira ne pa. Enu sa no ahwe abeka sa esikaduro. Enu nti kromo fo fiase keka papa na wonsam. Ebinum woni omo maame nom. Osori enko Djka. Papa na matisi ese ni sika ni esikaduro. Papa ne tete sansa me nso obu na so gu so. Unim adabi na branch bi frefo mu ba papa ya make nso na ne fie eyen hwehwedan nko a. Na esiafo mu kwan so. Abranche bi frefo mu ba onkohwe a emoja na ya papa ne dan ne hu nyina e wona abranche di dimrika so mrika m kwa ahemfie na nei ye kan yo na na ye kan mo mesen kohwe aso mesi dan ho emoja na ya hu nyina no ye ka ase sikaduro ohene ne na don nya fortnite ye frɛ papa ba begina adwam ye busa papa no eja e ba ne se ne moja ya odan ho papa ne se medie minim no se hwɛ unim anti chesa do ya wo ye sika wo de mankofo edura afia wo chantoma ne ade ade nyina ase sikadura ho me ba to ye tu afri kronum ye ma papa no 3 days ultimatum so on tu free kronum on tu free kronum na koya wra hosam na ebra na papa ne pake no enwuma na papa ne iboni o se oba tan bi ene ka kire ne ma se osman nkola na o ma nko na dabi na mu behunu se menya fon papa ne pake ni niema nyina ogina kotia na o ka kire kro ni se musa kro wei dabi na mu behunu se menya fon na da mu behia me amu anyam ne sabre no na aka achi na mekọ ya pam papa iko ebra papa ne kokromo fomre wafo ne nkokrafo nyina esu sanso na didi mu amu bidie papa ne ko anipa fiase wuwu okronum ekom ne ade ebra bi abranti akro na okohunu se moja ye papa ne dan no me ka cho se papa ne dan no na ye nhwehwe dan enu nti abranti ni frefuo mu ba no eno hu se okode anoma akode wodi full speed on se essence dan ne ahwehwe ni nti no okode ni hunu se ohunu ne ho ewa ahwehwe num enu nti ohunu ne se eye ne tamfo enodi mrikesia no enti ohunu no ho ahwehwe num a ohunu se ya anoma afoforo nti opeso one ne pem no ode ne ti akopem ahwehwe num ni ti pem ahwehwe num ana ne koma bu ne moja sone ewo dan ne ho abrante ni gina ohunu sa de na o se oh senye sikaduro enoma ni hunu omo ho ahwehwe num enu nti omo peso omo pem omo ho omo pem na omo koma bu na mamoja sone e wona abrante ni san so mrikam okwa himfie ko ka che nana ya ye bone nana ya pam innocent soul enu nti nke be ya nana mumye nko chini nko pe papa ne ko ene calamity ya onko ofo bi wo ha se omo wo fie na se yakeka omo nsem na so omo tu fie a efie bo ya onko ofo bi wo ha omo jaman si wa oman ne ye basa ya onko ofo bi wo ha abusuan panyi bi wo ha se wo ye nade na so waka abusuan ne niema nya yie da enu nti efiase ase yakɔhwe papa no nanim ebrom kɔhwe papa no ne krofufura age papa no abɔ no wɔ hene enu nti papa ne ka kyerɛ se sa krom hɔ pa de enya de obeba hɔ biem saa time ne niema aka achi enu nti minua asamba kwa me pese me ka kyerɛ awie ni se ade bia wo ye bia kɔsoa na ye papa no koy osan ko boy no homoden no okonya sika pem chain time na oti kromo no ene unya sika ebeka wanya sika ebeka o ware ebeka wan ware ebeka o ware no oso ebeka onso ebeka otia ebeka onye tietia ebeka na fusu ebeka na funsu ebeka ni tru ntesam si opare ebeka mo fanto mame ni tru so ntesam no so ebeka so no enya sam ketwa enu ti di obeye bia nipa beka ho asam ya me kan tronie Bomadia na you ani live your life. Mo amuhwe social media na mo bo mabrabo no. Social media aware enche na agu. Ma men kan tro. Ye nhwe telenovelas mfanware. Mi kuna mfemafo no nti. Ma anya aduane. Mi kunu kwa adwuma wa ma me pek. Enu nti ma anya aduane. What you say?
mi kuna mie do amfa ama me enu nti ma anya aduane obi bu afu ni kunu sa adan a wokọ adwuma ma ama ne pe na yei ebi ameka to say marriage is not for babies it is a one son sa obe ware amepa to enko tete asofo no mesrew enko ware 2 weeks pe 2 weeks pe sadi gina KMC entwam awno ye be register de ne do so pant mu amunya ready asra mo ma cross ye uche social media na ware enti enche ebegu be matured enough awade na wokọ no hunu se bibia wo manu ntinya friend aware ne kwan wa wana ka jo so okunu chiti eja aware usa wadwene munya mie ana unim yo mema bebre ho akoto se ne yire gbo adwaman o kana de ne wafa ne saa oba bi ho a wonya biem obi nso be ye biem fa metena social media ne gu kuna na wo yire ni mu ase da bi ade bia ye ni nabi o kene betua ho ka me ye adwuma wa Kesben FM me ntimi nsore boso me nkozuri FM sa me kwaji akatua ka memra na mafuna ezei bo wasuma mu so ho na ya adwuma enu nti dia o ripi bia no e fa cho ubetwa no kena sa na tie yo twisekan no wo sekan no hwinda de wu odade ano nya wo ye ni nei bia wo di onim se bia ma wo so wona na no mo ho ebe bo mo so ebron bedru office oni afa anyo maami ni anyo maami na mre bi no di ni paso mesi atami nipa no kra se so na da adwuma ya no wo maami so pa na e ba cho mo nkoye mfa mo ya wani ma yese o ye ho hwenye yi MC all bro fudin all bro fudin circumference disguise. When you might say circumference disguise. When you might say okay. Sanse we are brabona ya boni di obaby ani pabeka. Yes mpo ya bona sanuem. Ono ode ne nsaka na ti akoka ni friend ni ani man ani ti mpo yesi e bone. O ma ba finance yesi e bone. Lazarus we ma Yesu nyane no. Enu mpo yesi e bone. Now so far we can want some akwaje collection. You can want some na abufu. E ma abumfu. Nyame nipa. E ma abumfu ate. Sanse wi asidi obeye bia nipa beka. Enu ntinkofo bebre na yese dwanfunu no. Eye pa. Ese Ghana has one year dwanfunu ho. Nipa bekun wa abra omrenso ye. Nipa betimi akun wa abra omrenso ye. So imagine say wan kasa wutu an ade bi ho anamo na ahwa ade ne ya anamo mpa na nipa ka ho asem. E ba so nse be nse mebre. Oh. Yana no tumfo mu ana no ayeso mpe kumase mpuntu. Na nakwatena bedwam nso no aka se da bi. Ehwe se de o man si bi koya mentena se ma obi. Eni adwungu mi yam. Mentena se ema kumase ntete mpansam se kontebe. Enu ntimi sre me man ma, mo me anya nkakra. Sanso obi beboa mu adwonso na ntise wankasa atefa akono adwonso. Nyenye kumase ye. Enu nso yese na anya ade. Enu to de wa aka no kra wo ye ni papa edien na abeya ni panka. Edien na abeya ni panka. Oh, Enya Gito. So I'm just telling you at this point, sir. Me motivate you. Make person make control, sir. You obey be any pabeka. Enu ntia to da yi waso na pre waso na bo bra. Once nobody is feeding you, and you be the third aduane si table so man sorry no pa be di ne nko ade menua. Boso ana e de o ye no wate. Otumfo Nyankopon beto ni nsu pa guso amane ma ye. Enipa ye wadwen se wo betietie enchenchen nya de abeko ani mu da. Akwese nkwanchan bode ya wa ye nti. Ama bode na mo kese. So so banum nso aye hwe enchenchen.
NST Music, NST GH, NST net is saying, we are Shadiana, and Ukradia. About how me Busa, Shadia, and Ukradia. A brand and about Momadian follow no mammy, NST Music. Who follow a brand new one or the about Shadia. Very soon I'll be launching it on this platform. Medical Bobo Brain, Messiah Bama, so Shadia, Cradia, and then no Shadia no crack. Aha. And you near me there, pa. If you like, be good day. If you like, be bad day. Anything we do for this life, my brother, now for your head, oh. This one a true story, oh. Them are things that in my eye. Anyhow, with the grace to go, now so the people, them are mental, oh. If you get money, you know getting. I saw some people go to best say. If you talk, you know talk, them go say it to talk, make it just they jolly they go. Them mama, them papa, making a hear me wallow, eh. Who God has blessed, no one can curse away. Eh. And they say, so bio was sika okromu bia waji sika dro. Come here, say, Yankupon Shani Pabiem. As soon as you waji sika dro.